Na mepaakyɛw me client yi biribi nti monkata n'anim no mma yɛ why na mea nso mama ne din edin a mede ma no yɛ Sophia ɛna mede ama no biribi nti n'asɛm no yɛ sensitive ankasa case number 2 Wɔbaa Sofia, baabi a ofiri a wɔbaeɛ nso deɛ, ɛno nso mede atɛ court. Order in court. Ɔbaa Sɔfe, mewɔ Bible, Koran, before kosua, snap, ɛne bodua deɛ na apɛ. Mpakyɛw mepɛ Bible. Kɔ he asɔre? Mpakyɛw mekɔ Paradise. Paradise. Abɛɛfo pagya yi. Ɛyɛ me sɔ fire. Ɛyɛ me sɔ fire. Mekura Bible. Mekura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Awurade hu me mmɔbɔ. Awurade hu me mmɔbɔ. Pia gyina. Ɔda. Maame, asɛm bɛyɛ na aba ade abɛdan mi wada wo dɔma. Ɛkyɛw ma wada Roma. Ɛɛ me ne bɛrima bi tenae. Na saa na nsaa wɔ ne ho. Nti na menim. Nsawa wɔ bɛrima no ho. Mepatwɔ. Na ade ohun no wahu sɛ ate agu ne so. Mepatwɔ daabi na sɛ. Ebi ano ɔhyɛ coat. Na ɔde aduru agye ma ma no ahye koraa. Nti na menhu. Nti akyire yi afei wɔ hɔ a no wɔ titi ne ho na mbisa sɛ na bla adeɛ na ayɛ wo yi. Ɛna ɔse nsaa bio na ɔno koraa wɔnhu baabi afiri. Ɛna me sɛ ah nti ɛwɔ maa na kyɛ sɛ me nso na Me nso metiti me ho. Nti na me nso menhu ade koraa nti matiti me ho no na hɔ no atwa round te sɛ weɛ no. Baba so ani yɛ den. Baba so a n'ani yɛ den no bi na ɛyɛ akye no. Na ayɛ te sɛ deɛ ɛɛ ahyehyɛ nsuo atwa round. Ah, afei metiti so ɛme hene pa metiti so a na ɛyɛ kuro na ɛba mogya. Mayɛ saa ko a menhu baabi afiri. Ɛnkɔ. Ɛna mese, Agya, mo adaworoma, mede bɛba abɛdan mo na moaboa me. Na papa no, wo ne wo dae? Mepakyɛw, ae. Wo ne ne tenaa mo anya sɛn? Mepakyɛw, bɛyɛ 3 years to 4 years. Mmerɛ a wo ne ne tenae no, ɛdii sɛn ansa na wohu sɛ nsaa no mmoa no rewe wo nipadua mu adaworoma? Mepakyɛw, na sɛ Wɔse ɔkɔfa ɔbaa bi na ɔbaa no nwo nti ɔno ɔbaa no ntamu tee kakra na me so na mene no wɔ abɛɛmaa panin. Nti wo na wo maa no? Mepakyɛw. Yoo Nyame deɛ ɛyɛ a na watua wo moko nti wohuu no no na papa no sɛ ɔne ne yere ni ba. Mepakyɛw. Ɛna ɔse wo ma no. Mepakyɛw. Ayo nti ɔne ne yere ni gyaee. Mepakyɛw me na medi kan faa no. Ahaa. Nti medi kan faa no a me ne no nyem yɛ no. Mepakyɛw na menim sɛ menyem koraa na ɛyɛ mubusoɔ. Ɛna mede pɛ yɛgyaeɛ. Nti yɛgyae na me nana mo hwɛɛ me ara na mede woeɛ. Nyinsɛn no gyinaeɛ. Mepakyɛw. Nti mewoeɛ no akwadaa no nyiniiɛ na ɔwɔ maame hɔ. Nti na mewɔ Kumasi na maame frɛ me sɛ si eh, bla. Nti mebaeɛ na maame ka sɛ si fa akwadaa no. Frɛ ne mmerɛ. Kasa. Fa akwadaa no papa ma no. Ɛnyɛ saa sɛ deɛ aka anim ne dɔɔso. Ɛna mede no maa no. Na ɔyɛɛ sɛ ɔbɛgye me aka ho na yɛahwɛ akwadaa no. Saa tam no ne nsawa no aba? Mepakyɛw daabi. Tam a me ne ne wo panyin deɛ na nsa ne ni ne ho. Nti me ne gyae na me san Saa tam no so na saa ɔbaa ne ne n'abrabɔ mu. Na asɔ na wɔn gyae. Na wɔn gyae nti nti me me kɔɛ na ɛdi ɛni bɛyɛ yi koraa na me nye mo yɛ. Bɛyɛ bosome 3 koraa na me nye mo yɛ. Nti me nye mo yɛ no na mafu aba na me kɔ hospital. Ɛna me complain sɛ da ɛna me ho yɛ me hene me titi so a na ɛhyehyɛ nsuo. Ɛna wɔn kaa sɛ menyem no deɛ wɔn ntumi mma me aduro bi ano ɔden nti gye sɛ mewo. Nti mewo wie na still na ɛyɛ kɛse. Metu nyinaa na ɛyɛ kɛse. Afei deɛ mesi eyi na wei deɛ deɛ na mɛyɛ. Buropete ma mpere. Ma nti aduro no a me nonom kakra naa deɛ deɛ meto deɛ no ɛtumi kɔɔ kakra ɛnyɛ me te sɛ me nan ho na me nan ho deɛ ne deɛ. Asɛe. Ma. Bɛtumi ɛyɛ amea. Mekɔ dan mu a mpakyɛ mentumi nna. Daabi yɛmpɛ sɛ w'anim so bɛbɛ yɛagyere mo twa ne mfoni kyerɛ yɛn abegye yɛ a montwa ne nan ne ho mfoni miɛhwɛ na mepaakyɛ wo wakɔye yɛ exams baba so ani ɛden HIV ayɛ obi ɛsi daabi ɛne yɛagyere me de wokɔ me kɔhwɛ mu kɔyɛ obi na ɛne yɛ akɔyɛ den ama yɛ ɛyi baba so ani ɛden ɛbaa so a enti ɛɛ ɔsaa ɔbaa no wawu. Mepakyɛw daabi wɔ hɔ. Ɔwɔ hɔ. Ɔba no nso wɔ hɔ. Mepakyɛw ae. Oh, ne ebi ne ebi a na yɛ yare foforo. Ka biribi saa nka nurse foɔ no koraa bɛka kyerɛ wo sɛ mfa wo nufu no ma wo ba no. Baasa ɔkɔ yɛ anka. Ba no nso koraa deɛ biribi ani wɔn ho. Ao. Biribiara ni wɔn ho. Nti wonsu sɛ na awadeɛ no woda so ne man no hɔ? Mepakyɛw yɛgyae dedaada. Na ɔno ne deɛ ne kɔ? Mepakyɛw daabi. Ɔno nso ti ne ho? Mm. Ei, ɛsi asɛm ni. Ɛtumi hye koraa ma woyi w'ani hu sɛ ɛkɔ. Wobɛhu a. Wobɛhu na asan ɛba. Ɛba te sɛ deɛ asɛ bayera dɔ no wobɛtiti saa afei na asate hyehyɛ nsuo. Nti wonsu sɛ bɛ papa no na ɛde yadeɛ no ama wo anaa? Mepakyɛw ae. Eh, power. Ante Sɔfaya. Na mepaakyɛw bɛrima no, wo ne no na ɛte kuro baako mu? Mepaakyɛw ae. Ti a wohu no? Mepaakyɛw ae. A wohu ne sɛ yadeɛ no ɛwɔ ne ho? Mepaakyɛw ae. Na ɛbaa wakɔ ho hospital? Mepaakyɛw Sɛ wo se na wonyem, ah, wo nan ho so deɛ nini. Ee, wei deɛ buro peta anaa anaa kuro de si. Ee. Nsanini anaa nsaabedeɛ. Dabi, nyɛ twufrɛ, twufare nyɛ sei na ɛteɛ. Ɛno deɛ nyɛ sei na ɛte. Na mmerɛ a Amina, ɛm, Debedia ne Amina, Sofia, wɔn kaa sɛ onyim nti ɛma waduru ano ɔden ɛbɛha akora no. Wowie no, wahyɛ da akɔyɛ proper check up ama yɛahunu. Mepatwɔ an. Wokɔ wɔn se deɛ. Ɔmo nka deɛ wɔm bia no ɔmo wɔ me paneɛ ɔmo yɛɛ me lab nyinaa ɔmo wɔ me paneɛ maa me nuro ɛhyee koraa kɔe koraa bɛyɛ fɔ eh, bosome nan koraa manhu biem akyire afei deɛ ne hɔ a na asan aba. Nti wosusu sɛ honhomsɛm anaa? Anaa yareɛ no ara na woyare? Mentumi nkyerɛ. Mepakyɛw mentumi nkyerɛ. Yɛ a na w'ase nso keka wo inside. Mepakyɛw daabi. Wontim. Mepakyɛw daabi. Ah, kɛno deɛ nka bi a nka no ka wo deɛ agya ma nka syphilis. Ɔn sɛ no no yɛ a na sɛbi woti w'adeɛ mu nso a. Yɛ a w'ase nso Ɛnyɛ wo pɛpɛpɛ. Pacho Dabi. Emu ka wo dwee. Nka wo dwee. Pacho Dabi. Ee, na wei deɛ wɔ Gloria anaa? Wɔ Gloria ɛna ɛyɛ ayɛ nanaa. Ba hɔ mesi bɛyɛ saa. Anaa yi mu a ayɛ amatanga. Ahohom yi. Ɛne nkubu so no mɔm deɛ nsɛmɔne sɛ yɛ a ayɛ amatanga nom. Ei, ɛde ni o. Na wodware a ɛhɛ wo hene. Nsuo ka wo nipadua no a, ɛneɛ ne wasa asɛm no. Agyere nsuohyeɛ. Nsuohyeɛ nso koraa medware wie a, ɛno nso asɛ me ho awo awie no, na ayɛ sɛ ɛyɛ me hene. Deɛ a ɛba saa wode deɛ na ɛdwi afe anaa asekae? Mede me nsa dwi saa na. Ɛne afe. Ɛyɛ ɛyɛ kuro. Yee madi madi. Yadeɛ no wɔ papa no ho anaa na wape agu mu ama wo anaa? Peace. Na wei deɛ koraa deɛ wei no yɛyɛ ne sɛn yɛfrɛ dɔkta anaa yɛfrɛ diifoɔ momfrɛ yi ma ɛne ibj ɔmene nta adwuma aba ibj momfrɛ ɔmene nta ma yɛ wae nanaba na nka baabi ɔwɔ no tv bɛn na wɔnhwɛ nea ɛdwa guo yi so ɔno na ɛnɔko kesi no gɛɛ no ana Nsaa ne kunu no wɔn otu aseɛ ma asɛm a yɛn n'agya wɔmɛhwɛ no mayɛ no maame but yɛbɛma no akɔ lab ankasa ne yɛhu ade kora nsa na ɔmene nta ahwɛ no mepa kyɛw na wo te sɛ yɛ eburu. Nyankopɔn ahummɔbɔ o, me ho ɔden sɛ pitoo butua no. Yoo, ababaawa bi de n'asɛm abɛdaa yɛn. Ɔso ɔne papa bi kɔtenae na ɔne papa no tena ohun sɛ nsawa ayɛ wɔ papa no ho. Fitiaseɛ deɛ ɔse n'ase aduro na papa no de ase akyire na ohun sɛ nsawa bi wɔ papa no ho. Afei wɔn tena kɔ anim ɔno nso nsawa no bi aba ne ho. Wako ako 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 nko ɛne sɛ wadaworo ma yɛ frɛ wi. Yoo, me nua baa meda ase awia yi. Ɛm sɛ saa nsawa no deɛ ɛyɛ adeɛ a ɛdi mmarima bebree nya na mmarima no nya a Wobɛhu sɛ sɛbe ɛwɔ hɔ a na abɛsi ne bɛrima so, ɔpae no a, kankankankankankan, nti wobɛhu sɛ ɔno ara pae no adeɛ na ɔde aposa ne sopɔtam na ɔte hwia nkakrankra. Na sɛ woyɛ ɔbaa na wɔne wo kɔhyia a, sɛ wobɛbisa ɔbaa no a, bɛrima no ne ne hyiaeɛ no, na na yɛase gye ne pɛ pɛ pɛ, ɛna ɛsan te kɔɔ koraa. Enti, sɛdeɛ ɛbɛsi ayɛ wo a ɛbɛsan ate akɔ no, w'adwene bɛyɛ wo sɛ woafa wo ho adi. Na saa nsaa no, infection no a ɛwɔ mu no, mmoa no didi wo mu a, ɛno na ɛbɔ pie a, na afei ate atɛni na wo honam no nyinaa agye bi. Enti sɛ ɔbɛka nokorɛ akyerɛ wo a, ɛnyɛ sɛbesɛbe mprɛ aduasa, ne honam ani nko ara kɛkɛ, na kosua kuma so nyinaa, ɔwɔ saa haw no, ne sɛbe n'ahaa mu nkyɛnkyɛn hɔ no, wɔwɔ saa haw no. Na adɛn nana baabi mpo a wode wɔn da afi wɔn hwɛ hɔ. Meda ase bebree me nua baa. Wahu sɛ Mayɛ adwuma yi akyɛ, ɛna yɛkita secret bebree. Ɔdasani biara sɛ ɔyare a, yɛ a na mpɛn pii no, wo a wosa no yadeɛ anaasɛ wokita aduro no, wo gyidie wɔ mu. Amanfoɔ tumi twa sɛbe wɔnom private part photo de sɛnde ne nyinaa sɛ woyɛ doctor deɛ a. Ee, ɛnneɛ wohwɛ nneɛma. Aha. Ɛnneɛ nneɛma deɛ menhunu bi. Ne nyinaa yɛ gyidie a amanfoɔ wɔ wɔ me mu sɛ yɛnim sɛ although mewɔ internet no so nanso no ɛnyɛ biribiara na mede ba abɔnten nti Nokorɛ. saa yadeɛ no deɛ Ɛyɛ me dɛ sɛ wo a wunim sɛ wo nua bɛrima na mekita ho aduru a wofrɛ me. Nti yɛ Mewɔ ho maame yi, expert paa. yɛma no nkɔyɛ lab nwie anaasɛ yɛnyɛ no dɛn? Saa bere deɛ, before ɛbɛduru m'anim no, na kyerɛ sɛ ɔbaa no wako ara na ɛnkɔ yie na ɔde aduru m'anim. Nti saa bere ɔwɔ ne lab report nyinaa dada. Ɔse wakɔ hospital a nso deɛ. Aha, nti wakɔ hospital a, ɛtumi te sɛ deɛ meka no ara. Ne nyinaa ne sɛ, yɛde aborɔfoduro no bɛtreati no a, wobɛhu sɛ na ayɛ te sɛ wo ho retɔ, wobɛhu ara na asan agye nsamu. Enti woanhwɛ yie a, wode wo sika bɛdi hospital akɔneaba bu nan mu abu nan mu abu nan mu abu nan mu ama w'abam bɛbu. Enti eh, na wɔn adaworo ma wonim sɛ w'afidie deɛ ɛsoso, ɛna Ghana ne wiase ma sesei no, wo na obiara su a ne nisuo duru w'anim. Nti wɔde abɛdan w'afidi kɛseɛ yi na wafa telefon de afrɛ me deɛ, na Next time no ɛbɛyɛ adansedie ɛna ɔde bɛba mɛhwɛ no. Yoo nti ewie a ɔmfrɛ wo. Wada Roma. Ate Nana neɛ nsɛ wada agye da ase. Yoo me nso meda ase. Nana ba kee fa ɔmene nta ɛne ɛfrɛ no no ɛba ɛna mu nsan yadeɛ a wakɔdi no ate agu so deɛ a ɛne gya ɛɛ maame so fa yɛ Ayɛ sɛ wo yare na akɔ hospital no, sɛ woanka nokorɛ paa a wayarehwɛ no ɛɛden. Ɔsɛ me musa wo, wahɛn mu hɔ no, wo hee no wo hee mu hɔ, yɛ a ebi gu hɔ. Ma dabi ya na mase na ɛyɛ me ya. Asɛm yi ni mede ka busa wo. Inside the wagon emu tutu, emu tutu wo wu. Nti sɛ deɛ emu tutu no wobɛtumi ne bɛrima da. Wode hyɛ mu a ɛbɛha wo. Wo yale. Adeɛ manka wɔ Gloria. Wɔyale. Yale paa na wɔn so wɔte na wɔti ne ho. Yale bɔne papapapa. Ɛno guase yadeɛ ne ɛfam yadeɛ no. Ane. Enti na wɔse ɛɛ wo baa no so bi gu hɔ. Ee ka nokorɛ o. Na papa no na ne ne tadua no ho no na ebi gu ho. Wo kun anaa yɛ a na wadum light. Mo kɔ da a so odum light. Ne honam no na mehu sɛ nsaa no wɔ. Sɛ ɛhye a na ayɛ round round te sɛ. Ɛyam no. Na sɛ wo ne ne da a yɛ a odum light. Mo de kanea si so. Ɛnea mo yɛ pirimafoɔ bɔyɛ asɛm no so. Ɛyɛ ɛde ni o. Yo m'ataade ɛhyɛ mi ɛfɛ papapapa. Ɛfiri Josie Fashion. Ɔwɔ bɔm so. Mexico nsa ano. Ɔwɔ bɔm so. Wonim ade pam sɛ. Nti sɛ wopɛ ataadeɛ wopɛ kaba biribiara frɛ Josie ɛwɔ 02 43 Mexico nsa 43 wopam adeɛ ba 34 65 Josie 0243 433 465 na ɔmɛyɛ wo kama. Ɛnie wotumi de toto hɔ nti ɛnyɛ star ketewa ɛnɛ mete agya nsa nifa a medi ma mo nti ɛnyɛ asɛm ketewa koraa soro abɔfo ataban ane nti frɛ Josie na ɔnsiesie wo kama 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 birthday bi wɔ hɔ a momeɛ nti mfiri hɔ Poku asɛm sɛ ne nua bi di ne birthday. Ah. Ɛnna yɛ safo kantanka birthday o. Na ɛtumi sɛ ɔbɛ adwuma yi a na ɔbɛtwa ne dan mu ha. Na kyerɛ sɛ wagyina studio atwa foto. Safo wotumi sɛ ano ɔdene. Safo kantanka nie. Nti ɛnɛ ɔdi ne birthday me bɛ yi. Ɛnɛ ɔne ɔne mɛnhyia nie yɛde me maame hyɛ fam na ne afe. Nti safo Nyame bɛboa wo wate. Bɛma nkwa tenten ahoɔden wom. Nyansa nhunumu ne nimdeɛ nso wura no fa nka ho. Amen. Ho abiem na ɛba. Ah, ɛnsan. Pokuya sɛ ne nua bi deɛ ɔde ama ka akyiri. Ka akyire. Ka akyire. Ayɛ asɛm o. Mumu Pokuya, wote reception hɔ ne ɛkɔka kyerɛ no o. Ka akyire mfa wo birthday ne nnura. Me so ɛtefa so a yɛyɛ adwuma. Ah. Enti na kyerɛ sɛ ɛɛ eh, lab ankasa wayɛ bi. Akyɛw ma yɛ lab paa. Ɛwɔ yi. Ma magya no wɔ fie. Mesrɛ wo sɛ yɛnya wo yɛde bra ne namba ne ma wo. na wobɛtu anammɔn no a, bɔ mmɔden ara sɛ wokɔ a wode lab results no nyinaa bɛka ho akɔ na yɛhunu asɛm no sɛdeɛ ne poma si berɛ no teɛ. Na ara na papa no ne n'agyae. Na mehu nsaa no, na asɛ na ɛsɛe me ho dodo. Nti na ne ho nyɛ Ɛna w'akɔnnɔ. ntɔkwa so san baa mu, na meyɛɛ sɛ ɛsɛ metwe me ho na mfasoɔ biara nni so. Na wei yale a sɛ wanya agye awie nti wogyae wontra ho na wo ne ne mmienu nyinaa monwu prɛko. Owu awuo nkwa nkwa. Adeɛ ɛde sɛ ne bɛwu a. Ɛɛ adeɛ ɛde sɛ ne wobɛwu a. Sɛ sɛ ntawa no ɔde ama wɔn nso ebi gu ne ho. Nti nsawa prasawa is called to yɛ ti ho. Na mu ti. Edura nwumla mo ti valanda ɔno kura fe kan na ekura fen. Mu dwi obi kyia mu anam dwa gya ma ha wɔ ti yɛ dwi. Sɔfe wasere. Na keesi deɛ ɛyɛ asɛm o. Odwi na wodwi. Mm. Mepatwɔ active foɔ na atwi me se fɛfɛɛfɛ ama yɛ. Active Dental Clinic. Wɔn wɔ Santase Danyame. Danyame. Mm. Baabi a wɔn yɛ kwan no a abrɔnsantia no soro hɔ. Wokɔ a doctor eh, George wɔ hɔ, Dr. Asare, Dr. Frank. Wɔn bɛ wɔ kama, wɔn bɛ polish wɔn se ama wo. Wɔn sɛ me deɛ ayɛ white. Mm. Ti kɔ na wɔn nso nyɛ wo deɛ ma wo kama kama kama. Doctors nyame nhyira mo. Na wo se ntere hwan ne bɛtwi prɛko se ntere. Eh? Ɛma yɛkɔfa mmarima mo yɛnyɛ careful o. Mepaakyɛ ɔka akyire de aba.